From the break, it's yeah. I said too much. Into Miss Round says,
soro no ɛwɔ baabi a sɛ wɔsa ɛnka adonko original house and kasa ne bia mesrɛ Do you think you qualify? By your God's grace. Okay, once God is coming in, Lydia, you are qualified. Congratulations, Lydia. Head office no ɛwɔ ɛyɛ dodowa ɛyɛ kuma sanso ɛna adenta behind God filling station no ɛyɛ ade ɔbɛmu ɔmo ɛwɔ hɔ number wo from ɔbɛnya ɔmo so ɛyɛ 05522142290 17 Estate Limited ɔmo pɛsɛ the home for kids. Okay, into our Savannah Paint Whistle. Yeah, the yes.